Abuja me mo akwa ban family tune for ba TV plus so. Abuja enkomo bia ba beto dwa ene ye say abusia panyin Kofi Wusu. Why ye wanted ye say tu a ye tunu no ebe ye den pa say amamre ne amane kwan so no obetimi dia komenhia ahemfie because amamre mu no se wo ye abusia panyin na se sebi ofiefu tu ade so na hunu se tu mu tu no amfa kwan mu amfa ma witimi de call manhia fikesie mu na okobo sebi opemso amane na ohunu ne obeye e dia fa no trase na so hwehwe mu na se sebi nyame boa na sikadwa Kofi kire no se ne ete a wade ye e dia to ye nanso abusia me na okase nkomo bi aba beto abonte a yese ebeye den se abusia panyin Kofi Wusu ebetime tu ni nan de si eye fikesie mu se okwa akobo amane abusia edi ntira etre se ni edi kan no papa no ede opemso edin atotototo na no a enam ne so amankrofo bi abusia e kan sembone ene eye nsem bi eni kwanse se fata firo monum ba no abusia panin to moka de kire otumfo anu nti eno moka se be ye din se abusia panin Kofi Wusu betimi ewura hwehwe ono kyerese so owura ho a ene obechi no dedua na so mechi no dedua ama eye nwan ne nkokọ ne hyenapo a wode begu ho no no enya asem ketoa abuja o maka nsem bebre teachers African tanka enso abedi nkomo mepeso obeka me ho ne akwaje nchirimu no abesisi ye aha na me busa no idea sabato so me busa na because na me busa ne say se abusiafo etu abusiani na abusiapani na they say no why na so okobo charge them say ye etu te ada na abusiapani ni mfa nkwan fie anu question ka mebusa last time ansana kokukasa because say no abusiafo no so mu no ni asendiem enti se obi wabusiafo tu dia wona so de kwa enfie enti tu no so why you mistake there de fa kwa enfie ti abusiapani so nyamfa nkwa enfie enkobo charge say wabusiafo tu dia ene no ne de na me so ni case bi ti Baba mama fa me question we nya wo ba no wabisa na mama wa me so be ba bi mu de ya so I'm not because of sex my friend is here so I mean why be your class or child also because na me wo branch mo catch say mo mefro mo mfreno na mo ha mama how do you miss a question because several times na me na interview to the man musa e bia e betuma kire no man miss a question o yen miss a question here we o ma mo se ni mabusa question ni mo mefreno and the reason any answer me so my question the question na me busa say so what you e say no why they so combo charge me yeah bishafo dey so many to end it say why they so combo charge mami also combo charge chere why say who say teacher kata I don't tell me bisasa teacher kata say I was say bishafo bo bishapeni kweg first Emma higher authority or no here and the bishafo na you say o ma anyesa okay you fan so ma anyesa omotu okay enti when they say busapeni na so they call and say mabusa Matthias here my question I say first of all ya anti teachers asam no ho kan one teachers dey all part dey say you two busapeni all ka cross work say you two na busapeni gitu dey ya two na wi but e could do a situation a busapeni na ma say one teachers here any na just say asam na so mo dey ko ba bi a say mo dey ko enti lumba mu case say that here omu abusua bi a wohene na ye omuti sesi ayamusi ya ho say ohene ne ya pa akoso hene no etu no matu no wati ate na wante ase mumiamusi ya ho sa kwahwe no sa wohene na ate ase no anko ba bia bio sa wohene no yeah Nemo say wohene no ebe ka say o di omu ye no minimum hwede a ene na afa na ba teacher asem no so afa abusuapani no ebe tinti na asem no akọ omu fekuo no omu wo mu no ebe kwa kosi ba bi ti say dade so oba ana say o de beko insuta so nemo say ya da sorry na pa akoso hene say madisia na de omu ye mensa sha say on 347 nko ba bia bio
ɛno nti na naano akyɛmpem for wɔn ahenema hene sɛ wɔyɛ ne interview na ɔse aboa bi abɛwu ɔpere abusuapani sɛ abusua ne wɔhene ne kasa wɔn atu na ɔbɛtumi abɔ nam abɔgya yɛ konkomu asɛm but ɛnkɔ baabi a ɔbɛtumi apagya bɛti but ɔnyɛ abusuapani bi o na mmom sɛ wɔn a wɔhene no anya awɔ ɛdeɛ a ɛneɛ ɔbɛtumi de asɛm no akɔ baabi ne mu atwoma nso fi sɛ asante amammerɛ mu abusua no ɔhene wɔ mu sɛ kɛyɛ ebi a mema abusua no ɔhene biara ne mu di akɔ ɛmfa ɔhene biara ho ɛneɛ gye sɛ ɔkɔ court because court na wɔtumi akɔ wɔtumi kɔ baabi abio ebisa na kɔ ɛfa sisi ɔwɔ kwan bi sɛ ɔmo timi de abusuapɛn fa so ɔsi ɛno no ɔmo na wɔ wakyerɛkyerɛ bla mi ɔmo de ne bɛfa so na ɛsɛ abusuapɛn so ɔmo anya wɛ ɛna ɔmo ahuru funu wɔ kɔsie ya ɔmo so wɔ kɔn bɛtɛn de afa so ɔfa kɔto funu no ɔmo example sɛ Sabato ɛno etie deɛ wo kan kura deɛ simple yɛayɛ busuafoɔ sɛ obi asi yɛde hyɛ yɛnim ɛnyɛ Ghana ni bi asɛm de only thing ane sɛ ma busuapɛni na ɔyɛ saa ne motu na firi hɔ mutu ne firi hɔ a ɛte sɛ wade ayira ne wɔkɔ akɔhu sɛ mpa sɛ mode hyɛ na mopɛ sɛ yɛde ne to A ɛne yɛde no to B a obia ntimi stɔpe mo ɛyɛ abusuasɛm obia ntimi yɛne yɛde hyɛ yɛde no to baabi a yɛmpɛ teacher akasa asɛm na sɛbi woyɛ santini na wosua deɛ kora wohia teacher asa na wajustify ɛyɛ abusuasɛm process to do things. That's right. Okay. Simple. Me pam to mama me some question e bia no be betimi answer me madaroma Actually me about busa question bebre o last question me buy me say question saba okay yetio me first question is say abusua mu no anase obi ware mienu na se be ma na oba ne to a me fa se be ma ne to a eyire no wan wan de na yedi sie ekunu no ena tu wan mu na gina mu je adesiedie no eye man panfo ana eye abusua pani eye man panfo a man panfo no eye immediate family no ana say long like long system family for na betumi abeje ana well we no na is afa eba awade mu asem ni be ma no wawu no be ma no wafiri mu no sɛ ne yirim yemienu a yɛnyina abusua no ɛyɛ dansefo sɛ yɛwɔ yirepani ne yɛwɔ yɛ keto adi ɛni so wɔ hɔ eti sɛ asɛm a wo kan sɛ yirepani wɔ hɔ a yirepani ade sie die yɛ de kyerɛ ɛna yire keto ase ayɛ ne ho ade a wɔno so kyerɛ na ade sie die na mmom abusua no sɛ ne nua maa mo ne nananom wɔn mo na bɛkyerɛ sɛ wɔn ade sie die ne yɛ agyeɛ wɔn mo na bɛkyerɛ eti sɛ lumba abusuafo no sɛ wɔn ne yirepani no wɔn nim no a na ade sie die ne yɛgye ne kane na no ne yɛgye kura de kyerɛ amansan fi sɛ wɔn na yɛ yirepani me patro teacher say that ba ma o wale a o yire panyin ere ketu ani tumi wo yire panyin so Davida awuru ene wo tumi nti abusuafo no ene be kire se panyin no wonye se anase onye se anase wo ketu an na mo mo yɛ mpena wade ne ere say oyire kan okay sir o say yire kan ntimi ama ye pɛ ewa busua no okay eno dia bonten tie ase abonten so fo enyina nanim sɛ wo yɛ mpena wade na busua no de mpena wade ntimi ma ye oyire kan eso tumi ewa wade mu okay na mo koduru ho ni nyina ma record eda ho kina me ye program say enye gigigigigi yes Mame answer question bi wa me ameka say me na na yo ho eti ekoba amamle say ya oho to me the minimum no say ayi no ye mienu a adisiedie no obi aba be kra adisiedie me wo ejo say ya de be ma na etu adaka mu a eye oyire pani o dede obi afio Enko. Eba chawa ba dede wo chi ame you afiso. Me modi ko. Ayire no me ye mienu a to me nana. Ono oyo hene me pese me body di. Ayire no me ye mienu a oyire pani eniema obi aba be kire ne niema wodwom. Na mom eduru sese ye de be ma na kofitie ma na se ye kosie na ye de ne koto pato mu a oyire pani ne niema ene ye gigya ne kwan. Because onna ye yire pani onna woni ne kunu
asase e na wo be join na yeti meme na no ma meti asese eye oyire pani niema e na ejija ne kwenti e ho na nka me pese meti ase free mo se esesa anasa entesa mene a de okay so wakro omeba tobo hase asem was wa bua de yi ebusu asante abusu ya ye nyina yesese emusu ya yesese se de ya wokai e de na yire pani de ya ma yire ketu abaye bibia asa no de se moment abahu bi no net se de lunga abusu ya abusu pani no eye corrupt sabusu pani ya corrupt na abaye obetese yese yire ketu ensi wo ba bia anasa bia na yire pani no mo no problem e de se de to park woni maami wo problem what is him? Ebi na wo kanti abusia bia ni ho asabe yakofa yire keto ase wono me rock shoulders just wono no problem dia and your own thing dia tie no yes obi a wo tiam bia tie ase papa na mu a kire mu se ababa wa no according to na wade okogina court wan ko kasa wo yere teacher enche mu na mu wo yem pena yere papa ni kire mu na ode ma me wo hana o kire mu a odobru mi podin odobroni awade na wanko kanche court so odobroni yere na mum wo kire kwan fasoma na baye mpranire nti se judge bi na agi na no asem e de asi bone dia ana asa asi be fofura obi anti asese ya wo yere kan ene wo mpranire sa na papa ne kawa nti wo yere kan ni wo yere abusuo ni abusuo ware na bia ware krata so anu baye mane baye wo yere kan na oyira eni baba kope ene giram se busuani se ebia ohu se ne de hye ne tena eno chese empena wade na empena wade ntim na ye kase wo oyire kan so insida what does it enti sometimes no busu fani wo ye corrupt dia e obi din sam I want to know here no boy wono ne here me pa e ko joka nyina ye ho Sabato papa no so wo nyini ena ne kasa no so no so de ye mrante ye aggressive no so wonte sa e dis woni ne ye interview dis wo chele up man no na wo no questions o push the ko ba bia wo pe answers so anya sa dia wontimi interview and benefo bebre you can interview them because oil penny and what and your money bebre di obede wo be ko ba bi wo me cast my simple nkyere wo e say wo ko court wo a wonya lawyer no enya ye cast yen cast simple simple nkyere wo da o me court law bi na say wo beto why confused na to wo sana bi ase e so no woni mrazi teacher mama hu say court no kwa misleading o man tene nsemase wasi se onu ni nsema kokan no e bi a judge kura we so di bu asema ene na ni oma ene bi o man tene nsema se because onu amamre no ko kire ye ana ko kire no kwan faswa ye kire nkura wo bukum ana se kire nkwa school so pon nti onu no oba se empra ye yire a enu nche se empra ba ye yire ase o yire kan nti manfo na no asi bone so yire kan ni dia ebusuya agye no nsa agena monsanom and my make us say why fully within the same category ya go no nsa and me busa senti ababa wa no number abusuya ani na abusuya nkwacha nhia anyi no nsa no ani papa ko pele boni wo say no chese wo yempena yire that's right and on proud exactly and on one so only capacity class wo be chire but asem no one kasa wetimi amusa ani asem die what you say empire no about say ba man no ene ne nam na bi one ne ko ba bi won say empire no e bi aba man yale na bi aba man wakoso no mu ana so afra no na ni padodo nyina nso ba ba man no eno chese o empire e wododo anim na mo onye oyere kan e wa busua no so ana say oyere no so that's right and what you so bia oye obi atiase I say otiase simple understanding and wa mo bia so odobroni ase wan wo empire onye yire nsina koso sewa ana msabu sanse na basa mpra yire no
Say, yes, I'm called to you, I'm called you, say, you. Nasa yiri ba ko na air control bibia air control Japan control bia be manager na on na ya empra yire na wase anu so ni ba bia say timi ya adwuma sa o kan ni nyina wa beginning na me start here o se sa na tie dia anu so ni ba bia sa say empra yire tim be control Japan wa abra wa yire panyini ana say wa yire kan wo en ni ba bia sa enti mo mi esua de na papa ne nkyere ne yentin sem ya se na other side na kan ye dia fight o mo back. That is how we have to do it. Sane say you know. That's right. Because emenche ko friend na say oni ba media ko friend na dia be benefit on no ba media ro bisa. Yes, on me push say media game on me push the here won. And so for no one who push the here there and yes interview there da bia wonya good the good side. On me push because agenda no mo push. On agenda and no mo push. Yes wo na wo so akofa no na wo so push it to question say here. You not to argue with him. You can't argue. Tell you no. I'm a friend when you catch it as one ma and the bia media bufu be kasa. Wapa. Woman kwa na what you say. Ya no question be o musa ne nyina yesu ya de obi o question o musa na sabe ba ko ni mu a obi ni mu obi kire Michiamo, the reason Michio. Ya Joseph Na kakra mekane say I was here to share it to him say in this life sorry. Enye obia oye expert bia na kire say de obeka na ye fan. I was here to share it to him say for you so. The woman wa kire santi amamre ma. Meeting busa me ho send any pa we. Oye santini. I asked myself that question. Say, this any pay I can say. Oh yeah, Santini ampa. Yeah, woman, I make it and name sometimes we be to me come what America ha Tim Sa say. And this any pay I can say. Or America kurum hey biana say work free baby for. But what about first no me too? That they were the year can say teacher can turn time way teacher it's in a say what study but yint mean ka say do be kan your fan because about offer on your mu kan was this some fan some na say do be kan be fan dia sabato city sabato team on your mu kan nan say obi kunu ko chiti ipa ne ko chiti ye na wo frɛ na se no ene ne sɔfo omo ka kyerɛ ne sɛ o be ma de ena lady ne frɛ me na mse mpa kyerɛ sɛ akasa na omo ka en eni mre bia mu ni amamre bia mu nti botugu the fact is edru bra on sɛ obi kura wo ye expert specialist doctor edru kura no ye prescribe ma wo bia ne ba anase ne papa ne maame timi frɛ obusa wo sɛ edro ya prescribe maame ba no edi entina prescribe ma no reason ne saying edi effect ne wo ho na ye on say people need to ask questions. Yes, will be an expert or beka or kaya na any said they what can you do? I don't know if you see any abema back home, but me bun dinner wa haja was would my hin same muaha. What lecture near maybe tell me a penny menino was santimo. And some look can na and faquem. It make me ask a question no. Or capture a host and say mamma has any bay into enemy see for Mako. Some say okay, bye bye. Mestre say ye busa obi a wagidini se wo kyerɛkyerɛ amamre mu no yensa anso nye more inquiries ye mani pa afoforo mo ye willing enkyerɛkyerɛ yemfi ye kuro mu mpanimfo me bi papa mo mpanimfo bu ona metimi frɛ wo mbuso mo se ja wo 90 years wo 100 years ade we say na sitie go se wa kyerɛ wo mu no wate ase eti me ka se obi be gina ho be kan say that obi gina ho say na empnafo nyina me say winim
Ye nyina ate kuro mu ha. Ene obi ka azara ma me se wa me ye kuna no. Ene se wiase ufiri se obi ne wo kwacha bi. Yes sir. Me yo moderator, me fa de wa ayi get yaba. Okay. Se ufiri se obi kwakyere obi ne wo bepre bibi ho. Na de no tum sa de we ne mintimi ne mpre ho a. There is no need so abegina eyase ama bebo akuti abedidi watema be kansa ma enya kyere wo. We kura mpa ma me na ama no. Eye na ase no yehuna kuti e koso. Yehuna nsem aye kan ye. Edi woman no on mana sebe. Se ma me hwe se yi we ye no. The reason me no nyina betimi aka se ma me free Germany ba ye we bia enkenya papa we ye na se. Wama no. Enkenya papa uni enya papa no because ebusua penene ne gang ebegu ho. Ena akwasha se wan to team legal wife on so be den ebegu ho e de na de beba e de yoka ne ntokwa na beba. It woman ba na wa ama no wo ye the perfect thing. Enti Mr. African Tanga wono wa kire de wonim. Ekubis ubehwehwe mu no ebokro po be kan na nim sa eh normal yehunu bi obi abeka sem a yakohwehwe kire yehunu sa de oka nyina ne. Even judge kura woti adwaso was a certificate e was a signature mi no baso yekohwehwe mu no America ha me na me certificate kura yen signature was so ye registrar do issue certificate nko a ye mi no signature e maso a whole judge you we name different between Abuchire and Ghana certificate. He doesn't know. Intino Adiana Abana Yusiano. Yes, Kafra. Now who can say, yes, maybe Cotrembrana or more can be just as a bear money. A hono say a mea, once a mistake, and say, yet ye be I didn't say a Brunidian momenta. Yes, oh, maybe a cotitino. Obicori and a customary marriage no on GT. It's quickly no because our dear Ben and Nipan Kowari, movement of Bikowari ordinance. No, quickly, San Nipan to go for Buffalo. Eti say, yeah, what do you now say? A ordinance and Quanso, you was your problem. Maybe a year, Obia Kowari and a customary marriage. San Nipan, Obani, I wear some man between you for Bacan. So, it's your own costume woman. So, what do you better for Ben? Reason even even amamra wale kula with me wale bikan wo yere ho na the emrano ma kwan so obe cheat you emrano ma kwan so obe wale fofora kan cheating. That's right. So akọ wale foforo so when wo yere te ho na se ba wale ordinance akọ ba foforo so obe ye no ho ade aka no ho a before say any ordinance no so ba ne ti ase ma wa emrano ma kwan ba sa wo te ho na akọ twetwempena awale no matter how which awale awale no emra ma okran so betwempra wo yida na so okun e hona problem no ebi munti ase en say oh bema de wo twempra na ye den me busa me ho question say enti wo so wo yire nso kofa bema fofora no so be ye den hwe emra fu bi kra o ma hye ne Ghana me be ye ho video sa property a no eyen kwasi amra sebe say oba no e was so show proof say ni sika won bi ade no sa amra no omo hyehyɛ dia favor mema ya omo chiti ene saying oba betena fie be ye duane wo hwɛ wo ma wo ye bibia no wo be wie no wakɔhyɛ mra wo parliament say oba ni show proof be no won show proof say o tiesie wo ma ho ono aduane won show proof say wona na tifie prepra ho won show proof say wo mpa krona na ese proof be no be show proof say to cement to iron rods na be met make say ma me fa me sika nkoye dan wo fa o sika no aduane no proof onko dwumfo ma ne ho no nko gigi receipt over 20 years emfamra e duru bre o se ka no ko de kire empanimfo ni Africa fo yentimi nhemra ma nsisi ma continuously sa samra no ma hye ne Ghana no eyemra fo ya se obabi ti ho wode ne wire na ho wode ne bibia bua ne kunu no wakɔhyɛ mmara sɛ saa ɔbaa na wɔte fie na ɔboa ne kunu aduane yem ensuko mu bibi biara mu eniema sie mu empa so goro mu no wɔhwɛ ne ma wɔde ne ma ekɔ school wɔyɛ we ma ne ma no wɔse wankoto cement nti bɛma na japade a wayɛ no ɔnka ho on show proof na me prove a make kan sɛ saa ɔbaa no nti wɔde ne ba ekɔ school no prove bɛ no betime show ebra wo se wo mpa wo si niema wo fie ho no prove be no betimi ahwe
saa sɛbe saa nkwasi amara na Ghana parliament fo akɔhyɛ no mesrɛ mo mpanimfoɔ mo nkɔ mo akyi na mo nsa nkɔsesɛ mmara no mbiem na sɛ mo sɛ mo nkɔ mo akyi nso sesa mmara no a yɛnso yɛbɛtu maa no fo sɛ ɛmfa wohyɛ berɛ nhyɛ bɛrima bɔtɔm nti ɔbaa no wobɛkɔ adwuma 3 days bɛrima no nso ntena fie nhwɛ nkɔlaa ɔno nso baa na wo nso watena fie na ɔno nso kɔ ɛmfa wo sika nkɔ no ɔno aduane ɛmfa wo sika ntɔ ntaadeɛ ma nkɔlaa wo nso fa yɛ wagyapadeɛ because mmara na ɔma hyɛ no kyerɛ sɛ wotena fie hwɛ wo ma bɛrima kɔ adwuma a bɛrima no bɛka sɛ wo nkra agyapadeɛ ne wo ka nyinaa ama cheating husbands ani agye ɛde ama abusuafoɔ nso ɔmo yɛ nipa bɔnefoɔ a ɔmo mpɛ yere no asɛm ani agye nti mo akɔhyɛ mmara ɛde favor mmarima na saa mmara yi a mo kɔhyɛ yɛ ɔmo mpɛ ne mahama yɛde bɛto wɔ anim a afei na wɔbɛsan no sɛ nso wasan a mesrɛ wo kɔ wɔakyi biem ne busa ho sɛ me ne lɔdina yɛbaa yɛawo no yɛbabaa no so ɔkɔfa bɛrima bi na bɛrima no yɛ businessman wɔni adagye na wɔtena fie hwɛ ne mma wɔtoto fie yɛ wɔyɛ biribiara yɛ na sɛ bɛrima no wɔyɛ gyapadeɛ wɔ awaleɛ no mu a ɛnam sɛ meme ɔbaa no mankɔ adwuma na mehwɛ nkɔlaa no yɛsɛ me mehwɛ prove akyerɛ sɛ maayi wɔ mu me sika wɔ mu na manhwɛ deɛ a menka ho ɔmapɛ ne mahama saa ho sɛ wɔbabaa yi bɛsugu so after 20 years of marriage how would you take it? Ask yourself sɛ me babaa yi ba na ɔbɛka sɛ sei na court bi di no wɔ ne kura gyapadeɛ ho a how would you do it? Hwɛ akɔsua sɛwa because busa na sepaa wɔ Germany no wɔboa lumba to the sense ɛde ti kura no wɔnyɛ oboduku adan a ɔpɛ sika de support ne kunu ɔnkɔpɛ dikuyo ɔnkɔtwitwiri ne nan ɔnkɔyɛ ne mɔwerɛ ne dia ne adwuma ada ɔwɔ fie ayɛ Sunday ɛno kɔ de kɔ asɔre ɔyɛ adwuma Monday to Saturday ɛberɛ a wɔhyia lumba bɛsi nnɛ was sacrificing the life nyinaa de ama lumba ɛnɛ mu gyina wɔ sɛ ɛmpena ne lumba mena mɛpere gyapade ɛne ne yere mɛpere gyapadeɛ ho sɛbe yɛma adwene no nyɛ adwuma the reason show da biara adeɛ a wɔka da biara de taa yɛ dɛ ɔsɛ sɛ adwene no anyɛ adwuma a bɔde ne brɛ yɛma adwene no nyɛ adwuma Mavis ne tuo ho wae yɛma adwene no nyɛ adwuma na sɛbe yɛmfa deɛ ne die ne deɛ nneɛma sɛne no yɛmfa ma no saa mmara no a mohyehyɛ wɔ Ghana hɔ ne ade no ɛmmoa yɛ maa no ne bɛma maa no bi nso tirim ayɛ dene rough ɔmo tirim bɛyɛ dene na memmerɛmu wɔ mo because the reason sorry ebi a wokɔ adwuma bi kora wote ayi ebi a woyɛ blogger wote TV anim woyɛ sɛ na wokɔsi fie wɔ Accra a ne aka kyerɛ sɛ oh were na no wo fie no ɔhwɛ nkɔlaa na wo kɔba no saa wɔ baa no ne sika nim nti ne wɔnka ho ɔnhwɛ prove akyerɛ sɛ wɔtɔ biribi wɔ dan no ho well, I think say we yet to see say some ray okay. I mean, say we can be say Dracolian Matis Abbey on the dear. I don't see a be in the chance say Oba I can't koda.
Now we also do question about na feel the open ubinya. So we can we can be anti the concert if for it in you share the yen let me see out. To message to people na say the interview na say baba bi it yatema. Ibu fukura na ma bu take emotion ba for kakra. Na nya to was ma wo question na wo pese obisa no. Unya wo answer. The baby be as into Kokwan when out to was a crime. The baby be as was Manusi. Oh, okay, yeah, that's a far. But you're also so with me. Abbas, why? No, the reason, Michamunya. The reason, I may assess about to or check out the Abba. The Pajone CEO of Akobons and Ekase. Okay. Minuya Pani teacher Safu. Okay. Enyen Cheng. Okay. Na 7 preduasa. Mi ankasa ma freno. Akati say 7 preduasa. The reason. Si ase kokra man ferry so beto hene so a. Also ferry say odi asa wa beto. That's right. Yeah, ewiase on. Show na moye na amansan nyina etie. But ebia busa se teacher Safo Kantanka mi age yesen 1. 2 ehfa no ya ofri. Meaning say all the reason there only na interview wa busa no. So onim say wo fa pa no ne there. Good. My mentor de onya akwara. But 7 previous me were a lot of screen recordings or what Kwaku Christo 7 previous. Atim didi e course ne bibia o ye bia se onya abotre. Enti tama na Kwaku Christo was na me pese me so me de me baso. Sabe o ka asem bi say teacher onya akwara e bia obusa na de na asa ko busa ne bi mu a na e bia o change kakra. Sabe o kira ade o. Enti social media na se o baso a we busa we wan ra unya time e na ade answer nipa no. That doesn't mean say 7 pressures be se ne kwase ya be di na tem e wo different platforms so. The reason mesre mu bebre say sabe ye kwa malumbo ye kwa maami akoso ase wo ododori o ye nya abotre na sa case we nyina wie kwa biem na woni ne ba akoko Uza sabato ofre teacher Safo Kantanka eye enipa bebre wo question na omo bebusa pani no but na se okokeka bibi no ofri so a e bia wo kire wade oni ne nya adwena enkire se sebe kodidi na tem anase enkeka afreni mansem emfa nkire no na vema me de ba ha no. The reason Obekasa and Mako from Sabato and Subekasa. Some the other platforms here was so. But ye say him for ye ni agrobia sebe ebia and kobe biniako and no nama truth be wa ye. The reason Mesra say sebe o the only teacher Safo Kantanka I interview me when in our maha. But adebi ho obi depend mu bi atama ya momienka one ne nya adwena sabe enchira atem didie oh Kantanka na ewo hoi obi be kan say about your friends the reason obi say wa free teacher Safo Kantanka ne wo faase bi na ne wo faase bi say de okoye say wa koji bribe. The reason my meka no kwenje say teacher Safo Kantanka the original of faase bia ni wa Ghana ho. Na no crowd, every crowd pakro no friend say o medin se kura wo man na say na because of you two on mo for ye nuanom for say nkato so no o mo nte so na we twa for manya asem ma men kire ade o me wa fa se be ne o de o ho kura ne 7 preduasa me kura me swa e wo ne papa mamu no ene ne maame mamu nyina no me na me last born me kura 7 preduasa me age wo so enti ade na e koso no ya uni obi nya adwene a enkire se ko gina o platform so Kwaku Christo sabe wo ha kamene wo ansem bika mena na kasa Kwaku mena na kasa bebre me Kwaku mena na kasa bebre o se ono so niam anu won ti ase no mena na kasa che se the reason ma me jade o niam bia won ti ase mena na kasa niam bia ase a ohun ye mra fom ni en kire Kwaku se hwe ade ama asante ye hu ye hini se
se asantefo nyina ye be kire se oh se o sa fonton froma say na wo sa no u frantoma say na wo fra no o company se ma say na wo ye no ni esua ye ho nya hin ye problem asante problem nyina ne se ye ya de a ye bi mu fe enso ya na sabio ye nya tam nkire se o ade we se ne ye ne se ne ye no aduane kora ho se the reason unim aduane ye no baby ana be ma bi unim ade ye no onim ya o se jealousy bem ana me no krepa no kre enti nyankopon ada wo ma si enya chicha safo ne se ade bi ho obekire ne se wo kire ne entrase a mesremu enya atem didie se meme dia ene the reason ma men kan okran kire me di se ugu misire ansa na maka amamre amane ne amamre akire amane akire di se ugu sire enyi obia na ebetena social media obeka sei ni ne duabo bam na mudi atem sebe mpredu asa papa panimu a obetimi awo na atem didie nam baby o se me nua ba bi be kasa sisi a ema ohun the reason omutirimu ba be ye den emema bebre but enye meme so ena me bebre enye wo the reason so ena enye sabato nso so na emom ye ma ene ye nana mo ba ena om bebre unima de grondia the reason I'm all I me say unima de grondia because of say the reason age now age now wo say no so we yiri trimu ye den wo so a it will not affect you because abrabon wa bo akwo nika to ati ase ebi awa pe baby duty ato ne oba ene oba na be ma na oba no ena omoba face sa problem enti si anya panimu bi na o kire ebi a empana ware say ni ya ya momodin ni enti anya atem didie enye sebe mpredu ase yakofo ohene bi picture beto ni edi natem na de meme de kakra me kan se minua be ma no the reason why a obefre no this obefre me na maka chen say yenko the reason ho ye nyina yenko gina ho ni yenkasa amamre ndi obekọ so akire onya ne enya akina bribe asemo a mo kanu my friend na busa no several times sabe me papa wan fasa antete and the reason any teacher near the next interview but question am person obusa teacher ne say ne papa ne hwan efie be mu no ofrim e wo asante mampo efie be mu no ofrim hwan na wo no na obi a wanya 180 years ansa na owu amane ne amamra obekire no bi ne yede ne nam social media na tinki anya pani no o kire yade a ense se ya atem didi se be mpredu asa kogu kristo baby a oboya meka che se atem didie no nya abotre na se unya abotre a obetimi adwantetea ehuna koma ne koya atem didie ene ani hahan ade a se be yemfa ani hahan enko aprekensi makro ya na bi modwen se amanem ne amamere no ye ka ne kwa ho ye ka ne kwa the reason ti se na me asemo ya te mi no beti ya kakaka on se encherechere no enso angwa encherechere ne ka ho bi se even santefo no kra na se yetimi cherechere ye ho o wa mamre ye ku ye nim no ene ye life no ba se the reason mami child sheda nim santesem no so ho mami child the problem a e dey sad ne bae eye asofo bi mu sabio ebi mu sebe mbredi asa asofo bi mu ena ama ade na divert hwe se meme ye baifo na wo ye osofo na so ba betutu me bayi a won se ye se ye tutu Yesu Kristo da what bi da ya se mo na de na meme bayi de wo ba betutu eno na me de esi me dan eno na me de aye me ye enti the whole Ghana no ye come amansem ahensem a ye se e bayi na brother bi ka se ebushia pani ene ahindie emabra obi obeka se ebushia pani ni ahindie emabra no
or you're wrong. Me imagine chile and na me minim dear kakra. Me na nanom chile me no. Because ye do be see hina. This a busua penny womb. This a man penny for fee. This a busua tawachi. Unti ko fo bi wa abonten e ma ne meka una nanam baby o mo free buy ene yaka se o akonwa we ye odia ye wo mama akonwa wo ho se bemprɛ dia sa o papa kora anye wo hene a untimi medi mama akonwa chidom ene de toato aso untimi ma me yebi gise e bia ne pa to me say abusu asem ene ahensem ebo abura abusu asem plansa na ahensem aba ba cha say me say ebo abura ba abusu asem ba ansa na ahensem aba. Okay, say ebo abura say ebo abura say since you maka so mutu abusu panyin na so mbesi abusu panyin no abusu afo na me say ombe yi no nti omu yini wi a na afiro mo na kwakire ohen o say abusu panyin ohun abusu bia wo na abusu panyin so ate ase and abusu panyin bi wo ha e bia na ye oman hene abusu panyin e bi ye abrempon abusu panyin and ye wo abusu panyin bi so ho a sebio kronto e bia na akonwa bia ni fie ho nemo asante de etimi pa se o ye fie de akonwa ni ho enso ye maame bi ekoware wo hene ene wo bo akonwa ma ne ba no ye mama akonwa so ate ase eno so no siesi even o si akonwa ni ofie kura na siesi wo hene a sala abusuya pani na yese yekoda no abusuya pani no ye abusuya no obi a osakura na ye betimi aka se oye abusuya pani so na ye yi no enti ono na abusuya ni nyina ka se una daya no ne ko gina sebe se koto se ahenimo na wakwa akogina enti the word abusuya pani no enda hokwa ontimi nka se nana abusuya pani na brochirefo ye bonsa we ya se ayese nana abusuya pani da bi abusuya pani ye title enti se safo kantanka ye kantanka na ye title so e bia edin bi na bibi toaso atiman so me bawo me fanse mi face ya me fanse ye abusuya pani wi a ye de ko kwachile ye nka se abusuya ye na wi ntia ye fa ye de ko kwachile ohene de wo ko nu se ye abusuya de pani a ye ma menam ye na na ma omu yi ni ana se mu gini wi a ma fa me fa kwachile bia me ba cho se abusuya no ho un se bi afrim ana se obi afrim ni ahwe abusuya ni yesi o we ni na ade eno so ya na wo mother side no more because me ma me ba na afrim a me ma me nua ba na afrim a me nana owo ye nyina no ne nana ne baba ko na afrim a ye betimi afa se di na ade sa so na hensem no so no ebe mu a de eche wadaroma. The reason Pacho Motementa. You are talk about yet. And the reason
Sabi o ye nyina ye de kokɔ eba social media ne so a enye ne kwan so no. Ne mom ye yi kwan na nka odan a wo se kwan ne ye de etene. Mesrese papa no mo amunim de no. Mo tena se na mo tie na obemma mo good ayi. Oni ne nya adwena sabi meka se na ofri hin na de no waye sabi mpredua. The reason kwase ase nyina abam. Na sabi mpredua. Ya nuanom nko me ne ya interview bi and then 3 days on. Yeah. Munko the reason so that video ni da we kwan ya fa so JJ man call exile. Asante ko awakom ene ba bia mebaje obi anko the reason na munko tie no na munhunu safo kadanka ho. De wa ye magana ene akra ni masefo nyina. Mama chade ye nana onya ne ba bi ko ansa na otumfo ose tutuba nana me bom mi wase kasa. Me papa ne friend no ka tell on country Rollins say mo ntata de ba no hwe ye won panimfo bi Ghana no mo di tumi ne kasa o no mo di tumi ne kasa ya mamu me kasa na 7 brothers a omo wotiwa omo horo si teachers African tanka ye de wa ko gire ni mu a obeka se e bia tenten no anyu but hu ntet koto a wawura ohwene sunmu adwudidwudi ni mu da on ama mo nyesa mu sabe nipa bi susakra ye ka kente ye nuanom ye say na make say asam no ye abufuhye na abanti na ye me say all honest we are trying to calm the people down and educate them to sabato kasa pacha uji sabato kasa o kasa no ene ye sister be kasa ene onso kasa ama me makoma abafo me teacher safo me na me ye last born me na me ma teacher safo ba social media. Some of friend on fa my catch and say obi a friend na enipa no you have to come with a tangible reason. Yes say obe fan about platform so sabato wie no wakasa kama wa chire mu oh teacher we entie no sort the mentionance me the reason we picture na da ho no na so ye be ma no aba na ne ma ba be yes gidigidi na social media no ka udi obi atema na odi o picture so now the address or telephone number na the aba be ka ho 7 bread as ani akire bobra ni pa ye de wo adentina ye nya abotre sabe maami akosha asewa minu aba no that the lumba otena asante mampom minu aba ma no me that time oba Holland ha I was guiding him lumba oba Amsterdam ha that time now I was in the army so enti obi nim obi nsino obi teachers afon kadaka busane say oni maami akosha asewa ehia pen ana adentina obeka bibi against him. He will never do that. What is bribe? 7 bread as a baby ni mfia kodu no or the bribe we dey. Na 7 bread as a the reason social media na was on. O pese me platform so na me be kasa. Me pacho me ba be kasa kwa. Me busa social media so be brain no adwuma ye no ntisa wo make one any there you have to also pay. Sometimes you have to pay them or give them some token to encourage them for them to talk any money in NTRA. I say you quite in fee now so don't support because say go be very well anymore kwai. So we go na 7 bread as a nipa menene akasa. Mini abema. Say ni say na nkrofo ye de eka. Me ha me because me makoma no the reason papa no owo oyobia ukasa kura tiana eno ane enti obi a otesa no wanya careful eno me na de ma ho so me ya say sabato ni am the different platform na from where you so enti the reason mesre say atem didie no ya yento ye boase na ye wie case ye koso nyina no 7 previous ani nyina akoto baby a will be akoma pa me pa cho me ni umienu se me wadidi matema e na me medidi watema me ni umienu ye beto aso atwema so ana se akosi asewa ene odobro ni numba case ye abusia pani asem akwa akoda me ni umienu de biem ne ye woye asemo unse say yam fan say the reason
girl said the panny and a wool. And I'm a boy. Sani we are still be baby am kokwe ya and we are still upipia we be am kokwe. Yeah, ka platform me adwuma pa me ye no. So ho. Let me so asome so me platform na nipa begusu na bia ye de picture abeto na there be. Pictures na ye de to on nsem aye kan ye careful because obi wo ho a obekasa nanim asante ye na ne yama kwan ema we mu nyina aba. Enti dia kakra me kan say yo. Na sabato we ba me ko I want so me hu nipa no. O se nipa ne bob sabato aba sabato waba sabato ete say I'm reporting you. I'm reporting any amount tap screen as well. Where's some your moderator? I mean this my ya me hu ba bia mo te be hu ba bia me hu ba bia me fa. Sabato Minya me tell. Won ka me be bo ani so wo platform ne so no adwane ko no. Why like Gazana? Na safu bedwaben akobons. Na me ya papa mani so. O de wo adwane akwa Stupid. Are you mad? My own husband, are you sure you're okay? Sabato I'm sure that Me tell. and you de makasa wie kana me ka se sebin preduasa teacher safu kantanka oba platform so na enipa bi enya ne kasetia no ye hwe ne ma bi enya ne kwaso no Minya so bianca sentia. oh Anu ko ka so wa yire. Obi ani di na Teacher achiro bi say onko ka so wa yire. Wahu. But asem we say no obegina ho ebie na no e ka say empra wale no. E for asem we no obetumi akoka ne ba bi. Nya lumba asem we na wo so obegina ho ka empra wale. E ma ni pa ni bre ho. Eni say obi ani ho a wo so tena ho ma ne ba wale. Won kwaje nkrofo krum no mo nyeje agapade ne enko. Ni enkunkum wo mo no mo nko. Eno ho asem ne e ka. Wahu. Na just say nipa mfum so wo nipa ho na atemdidie abamu. But I was here man who say empra wale na obeka na olumba asem no. Wa mampa ye mpanimfo ye tie kire ye bu afu. Ansa na ye be mampra wale abaye ekuna no. Ye pa yire penina che o ma ne pene so. Enti ase wo bibie mu ansa. Ansa na ketwa na aba beka ho ne penine aye. Lelumba obi atumi asa ne life e na akosie basase yi. Ye kan ho asem a obegina ho kan wabusu asem ye nya odai. Ya fa hu ne mo abusia tenten ne mo school amokoye ene ye fa hu bra na sesi anu ogina so no so oye no me ni ya fa no ebus enu aketo ano enya no ntine wa ho ebi am wa sabato ye peno kure e wo media ne so ye mpanimfo ne tete ya ne yetie emegina ho anya se ye dididi na tem obi ani ho be o fitin yo beba be di obi atem beta asem no se di osi babe bua no sample bisa no waso kire mu se ansa na odobro ni betumi aba ba ye kuna no jese ye ne entiase ye na adwuma ne akoso se wa na abusuafo ni nyina atena se abusuafo panya kwaje bribe no kan se mu no we are president kura na ba dia ya obi akura ketwa de wani betieti afom obi amfo obi ho but I was no kura ne ka now the didu ubusuani atoma abegina ha be kire education ne ka kire ne yam pesa de no we see time we you know what e ma begina ha me keka sa me abunfu what ya ni ambrisi ya no wa fitia be kampra awale ama ya jina tuma de AI picture begina ho
mo to me and prove baby and can say and you're right I was one yakko say wa kwatena say ye be ye papa baby mu maneti baby ase ansa na plan na you kuna wa try ka be yanti bi da ye no bi da ko wate be mi ha ni agro ha oba obi ani di atem ye ni abre o media no so ye so le aye na ye ma na ye nananom wate wajimi amabroko wajimi amabroko be try waste your time next about to ni won trant na wo benya time wo be yes e be chire him I was your man who says asem na o kan we wrong is wrong Bible akan wasem was ma you now yes nso nya yes ansa no onko be kan asem no na was wo chire mu e ma abusia pani e stop bibia no ne akose se wa kwatena se no amujitu no abusia panya be gina akwa se akose se wa marriage yi no ye ayi ashan we ye na so be gina akoka empra wale a eno mompanimfo de asem na mo pese nkola kan kire mu wa be gina ho ba be kire obusia mu yefo abusia ho be ma ha bie masabato yi no so bie ma kire abusia bie mu ni ehia mu abusia tenten enu mu school amokoye sabato me da ase mo bi meka se bi boy no ma ne maso me kire sa won de say bi be ma ne bi ye be ja ne wo ni nia penyin ono na aka na wa kasa du wa me mo binka sabato sabaya ni abro ya mpanimfo aye ya tifie no ya ni abro mo sinna ni ya wuti ya kasa mpacho me kasa me ba cha godmother to no buana me nto me bo ho tobo yo abisto se de on na abisto so me ba try yo me da se ebusuafo so mama makwanya na on se ya wo fagina so yikantanka metie ne pa but ya request ya ja afa ne anya akwanya ne wo question bi ya de bisa no romi ha no ma ye wo no on se I've dealt with immigration problems bebre ena yesuade akwantu emu so aye wo yesuade enka ye wo fa chichemu bi odebe maye there were a lot of questions even the answers are dem akrampo no ke benya lot of questions wo maye dey ebisa say ono so ne wokunu na omo hwehwe ho no monti no e wese ono so beye kuna da bi nti court ho no mo no nyampena aware na omo gitu mo no obayo kase eno an obayo kase waya de pa ya obayo kase waya de asemna no twede tiri asemna no twede tiri etin kanam pese me baso ntempa be busa ye wofa e wo sa ade we se hu enti me damase next time I be hia ne be question ne pa be busa ne ntempa me damase the reason why I chose why yes sir me am see me ho a yini be drop so ya de yo any ana opesa kasa any awo kasa unya me chow yes sir see you no ba so ni de na so unya to boss because unya penye na say no ma bi ankoye na obi kasa on say akoma wo so enti say wo wo buhye enti na wo so obuofo a wo ba so so obeke kawadwa che obi no obi anya akora mo obi a asam na aba no onya to boss na ono kwa de ayi efene say teacher ni kwa de men kona asem so a friend say or Henry
dadoso abahene eye ayi ohene ba original TV so kasama no ewo social media ke kan kwasasem dadoso abahene so ofri say abrante no on kasama wa dabichim because waka kwasasema yen so no so by this time media ye benya time amount because say so kasama wo dia yen for ono no yen address ohene ba no woni ye ba wo so pen obi ameka say ene enkrai abanyembu yemu ahemfofo ye na mo beko no pepepe mo be fi mo ntoma kwafra eti say office branch no on kasama wa draw out ebeka ebemi na ehu ye do why na no ye pan say kwasasama akwana kanyina ye de beche no ombra out this week ya embe kasa akwa no on kasama no enye sadia from next week no ye no ye beche no ye beche nyansa pa ye beche nyansa say ahini na wodi no so nim nyansa no tesa akodwa no so a ye beche no ye beche nyansa pa say woman ohini ba we ejira social media keka kwasa central man force na untimi meyi ano abrante no so won kasama up to now untimi me kan bibia it is obi sorry ni e kaseti yawa asama no sister na kan ya papa ne ban na wono ma bebra mpesa me ne na ya konya but am say antina sometimes on social media no we see pick we there were interview obi a wo kwa mfa so ndi interview obi ko ya papa na nse me pre wa na ngai me say bisa na obi ati ase but the moment e be do so no na akwaya because I never made the frɛ e papa se mo ne me nkasa all because ono ne na control benefo ena no ma bi say the problem now ye na no side e yo hine be media oh na we say no akoka ne basa tell ye mu bi o akonya e won benefo ni bi echino ano just say nkofo mo na media so emme bu se bisa emfa no me be frofra asante but because of him media what Ghana about be call him nanim no him no ono akoya wo foolish no ako him be media be nyina kuta social media platform any be media on TV station e blogging aduma no we na blogging no kura kasa no ono won kasa ono ne dey say you culture program ya to no hwe oh but men condemn the way but what the accusers what the na what the same way afra sante bibia so no na onima sante bibia you oh so say antena say no too no ni sante phone oh you too no ma ye na nanu man tiase say na no man say a omu hunu santa say twa mu bi ba ma eso ba bi omani mo say other side when the yard say ko any ba media no odon wa bom ran tie ano makotwe aimona kabe kan ni wanyo mo kwa na ya asante fo mo kwa asante ntokwa ani ngwase aba omo nyobia omo nyobia na omo ni nya sanse obia ana omo no nya dense obia na won ti asante twi na nsi obia enti ya mu bi no ya kwatwe papa ne ba na yeso yese o agenda echine no papa ne ko wa papa ndo se me kwa asese na ensem ne ko ana se na se dodo so mpe obetwe no afirim sa djuma na meye ko mo ko fa papa ne ba na se ya de ne celebrate asa ona gina mo odobroni mi why ofirimensha na eba papa ne nim dia onim so kasa ma ni party no mo no drag o mo nsama mo pe ama papa ne ya no papa ne yi dia be boa public ya no mo twa ho ana so ma yi na firi ho anu ti na me frɛ papa because me ya papa me ni jamna tene ni jamna tene ana o pe masem ansa na mna tene ko hunu ba ma unse ma frɛ na ban platform so agisa phone so ana me ne kasa anya na asa me dia bufo me nua kwakwa kristo abufo bo no mu na mse no ora ma me frɛ lu ma mra ono ma chesem me frɛ na aso bo me kasa me de no ma fo frɛ na mbese Ombeka se mo mpeke me call anase mo te me de number ofro me de number ofro friend me bo diamas me te won ka che
ana ma me de ba me se ni se mbesem no no say okay yankasa enti mo strategy am de adwuma na me yam ti ya santa ma mu de achi ya mesre munya botre Yate. you all say papa yi unse kon kate ya no makofre no ese mo omaha mi wa wanya kra so bi be chen baby onko ni baby onko but me o ka sembi o trade o ye free am san friend tambia me peta na me friend na me ne eni san common ni ensanya bi na on church nsem tano na kwasha me mebusa no oni ba media mtima chense musawi branta yin betima chense musawi temda mo me ntwen ye papa no me nsem na obi a watena asem se different on tiase ye na so kwasha me ma akonya ne busa eno baboa ama obi a batie papa ne se na ma kwasa won kwa na yusu papa na eno na me kram tie na emia because nya amante wanya asanteni nche obia onye ba media wanya asanteni nche obia yanyina asante fo onye ba media minum ne papa enim ne na busiam enim no onso ni mebusia oya we woni mi ofamo enim abusiam firi misum na abuso firi ba yanya metra so sem da so bi we ko bia brabum ena anu me boss on ba media enim no nyana ne ko fa ko bisa na me maami ase be me maami ase ko bisa abedi maami atem obia de papa wo me da fun wo Of course. me ka kire ena me tia social media no oni ba media bobra me so me bombra se me tima bon I know so I trying best I'm so me bombra se YouTube so I don't depend on any media chop money and also depend on chop money. So I believe myself, he believe himself. And I know friend I social media until I bet you by media. Nema me and I send it by Pebiase and I know so much say. I don't do that. But the one year in your name of mother Kanta. Kanta and send me medit in attempt. But me cough up pay by never penny do come. Because by media on Freemanship. So Freemanship, I'm so Freemanship. No. Because minimum no to me. Yes, so I buy me as yeah, and I'm so famous. So I say a cry of free no. So penny be free a dear community. Mrs. me free obi. Simple. No. Me nya fa ne ye be kire ase. Era se. Nya fa ne ye be kire ase. Me minisa atam. Ana me tie on ba media. Na busia fo no mo tabruchire. O mo hwe no mo nim nipa metia no. No mo nim kro ma ba hu se abrante no nie. Asema sibani nie. Ndina sometimes no aya na me no mbese me ko obi abrabom deep. No obi so ko abrabom deep because obi abon bra as a youth. Oni ba media we mchochom chok. Me kra me hu ni se oni ba media ni. Sa before me tell oni ba media na me nim who is that. Unless if you for chom say oni ba media ni asema you. I was sir ansa no so me be kira no so ba say nti enimi ho ba wo ya de bi na nya me timi ko fa before no ya de no kan be twabo no me twabo obusuo me twabo obusuo we say me dim choje but minim say me yo on me kan ba ko pa bi no e ba ne ya me nya de say ba ne ya but aduma na me ne yera interview bi na so ko fa be interview Gosme metia opa akase me maame ehia no ayesai me bo me bra until me social media me so be obia was because me what toka matoka what's the me sit time we no ni competition nti wo ya dia me so o ya ni abetimi yeah obia ya ni ana me bra me no me metima kan me no level am from no ebi a won fa level num tunti mini me pe ebi ana mo ya dada ma na dada obi na dada bo am ye mu bi so ye dada bi eni wo tie level ya fam obi ntimi ne nyepe tie media no so ye ni ase ye ba unta mnanta ina ana zabato mini no ana dey because of the media mi o chere mase me chere wase simple no o chere mase me chere wase
I don't care about the only me and make us in the media. Or ya dear nya. On the media on Freeman Sheffy. Sabe asem ewi ase ensatien nyina anyepe me nua bema nyame nhira ubo adwuma. I am media no na connected to. Yes. On Freeman Shia. Montie. Me meche obi ase ba on media on Freeman Shia. And I'm in na ya say. Baby am in free no. Ye di akonya o menhia wo. Yes. Me metie me busua ene otumfo babusua. Me na nabi ayo otumfo de hye. Ba nya na ye bekirim. Ndo ayi ba media on free men chance obia. Na mo masanta mamra na ye nyini ye nsua. Utie nti eden ye fa sa akonya we say so na ye sua saba we dem part wa da. So ba media na masanta mamra na eye wa ba mpedifo na osua. But the way social media no. But sabe de ye kan say adaro mafo yesremo minua memanom minuanom manom minuanom asantefo yi yesremo ayeyie edumra e wo say ye de yasante yasante ndie no yetimi ekirekire ema nia onim yase nchirima nye binom nya bintu aso